nti ena awiabre mu yete ha na sɛm a wɔka ɛne sɛ sabre ya ye kasa idie ɔde Dawood 360 capsules no ɔde abɛbaze na ba ye adanse amanfuo die ayeyi nwomu amanfuo to ɛde ma Dawood 360 capsules ɛnya asɛm ketwa mo amunim ɛbra papa yi di Dawood ointment fatwi na ɛbɛkɔ ɔde ba yenku no sɛne ye mu so mu adanse a ɛyɛ de ma mo amu di ye no ɛno ana Dawood 360 ba ye the same adanse I'm telling you sɛne amanfo tu agusu a wɔn mo tɔ no sɛ wompe bi ntɔ ya medɔfo maana mɔwoto na kɔpɛ Dawood 360 capsules ni bi na tɔnom na duro no ɛyɛ ɔbaa nom bɛɛma nom papa ne keka nhoma maako nso ɛna di bɔ mu a ɔde yɛ saa Dawood 360 capsules yi na muntie bɛɛma bi wɔ hɔ ɛnam sisi yadeɛ nti sesei wayɛ mmerɛ ɛnam sasaburo nti sesei wayɛ mmerɛ wabubu agu hɔ koko ama ne bɛɛma afɔn wayɛ kete ɛnam yadeɛ bi adidi mu ama sesei ne bɛɛma no wɔntumi mfa nyɛ hwee wɔdwonso kora ne mu kora asan ahyehye no ontumi ni ɔbaa nso mfa na ayɛ 2 minutes adeɛ no afɔn ɔho ohia Dawood 360 capsules sɛ wunya sɛ duro we bi na sɛ wono mo a sɛ bɛɛma no na afɔn a ɛbɛ raba na abɛtɔ ne normal size sɛ bɛɛma no na ntumi mmɔ adwuma yie na ada ne 2 minutes ya wobɛgyina so 1 hour 2 hours o sɔre no ɔbaa na twa opurse wate aseɛ wabɔ dwuma ma ne ho atɔ no saa ne maa ne pɛ o saa no wɔn mo pɛ Dawood 360 capsules ɛna medɔfo ebedi wasɛm na di ama o firi sɛ saa haw ya me bobɔbɔ so yi ɛno a na de saa nneɔma ne ba o ɛna hwehwɛmu ne nso akyerɛ sɛ sa wonum aduro yi a saa haw no eyi firi hɔ into problem solve solution come you do what you want to do ɔba unso sisi yadeɛ wɔ so koko haw ɛnam yadeɛ haw sasaburo yi so haw bɛɛma na triti ne ho awie na wɔn so tutu anamɔ aduro wei ɔba nom bɛɛma nom kɔtɔ Dawood 360 capsules ni bi nanom baabi a ye ton ro bia wodi ewuram na kasa wo pɛ Dawood 360 capsules unye nru mfinhyia du miensa mennom oyi oba pemfo a mennom oba OTEC adwuma mu ha na ohwehwe Asem Beba Dabi fo a ubenya bi Fred Dr. Dawood ewo 0244 886437 afa 0201 681 717 ofresa ahumeya Sahwi Dr. Dawood obeje so de wonti asie bia no obekirem ama wonso wanya entiasie afa police ni na duro ni nso nie imboost herbal mixture eyaduro mu aduro sabre wo bia no dam ya wo suo na sem nyina ne se kidney ana liver problem abane so obia no dam ya wo suo ni nyina ne se ne bosome so ye no ne nsabuo mu pressure nkoa ade ne kura nhye da maye eba no ne ho san twetwe no na yase ye ne ya woje ne ho anye ne nipaduam sabre mu nyina atwi ne mi eye ne ya woje ne ho anye kope imboost herbal mixture ne bi nanom aduro wei no kwasem ne sesa wo no mo a ehohoro fi efri nipaduam efi ne nso ena ye saa yade no aba be hinta no yade bi a abe hinta wo nipadua ni mu na aba be kwawso agu no obi ho anakoma da na ye ne ya ne butumi hyehye no na ne ho twetwe no wunya imboost herbal mixture aduro no aposi ni no aye no wunya bi no mo a e clear ni o mafiri ho e boost we immune system e ma ho ye den oba Fredimen Seba oba Apidanke ba have made pharmacy misty action osons any OTEC femfia ha ubenya imboost herbal mixture droibi na wanom freyen na yenye so e was 0246 208496 0246 208496 unya fresh ahumeya imboost herbal mixture yen ni edi aba ye beje so ye wonti ase no ye bechirim edi amawo afei ba herbal center ono de woye expect e base dompe ananka semu ena wanya problem a eye ba herbal center ena se fata se wode ba oyi obi a wachiri bremo no dompe na ewo ho no da bia wo ho kyerew emuya wo ya wo je wo ho anye onan ana wo nsa ba bia bu udompe na ka ahia ema wo na mo a gogrodo saa na ekoso
da bia ukotodwe na hono won sei ejinagina so ya wontumi mpua mu kura mfa nto ho da bia wote yaw bi e wo odompem ono adwuma a woya no ba herbal center oye expect se cancer e de wato ho stroke e de wato ho arthritis e na how stomach ulcer se abodam sebe wadwen no wanya chemato bi wom ana etwere yade ohawo e hawo no de ahinta no owo mfidie ebeda na di ode abibiduro beka ho ba herbal center sese so waje to ho nso a obeje wato ho Kumasi agogo owo agogo hospital no echi Fred Dr. Ba ewo 0244 083482 ena 0272 500012 ofra Dr. Ba obeje so right asemu a esie ewo bankami eya senkese bari achiame Agra bem do Agra medase yebechia ye netiefu nyina na Agra asema edadwa so ensem wom papa se ofa na aginaye anase na poso a yenhwe se ebrebia enipa bi ade ebeyira yenhwe ekwan a ofa so a wode hye enipa bi 1 eno no 2 wonom nso a enhuniye na wo mudi hu adanse ye esusu se enipa aso maside ani ono a na afa na ye ka gumu ema enipa no ana ade ayira no wono nso so eni bere ayire ne ho ko ntokwa ede de ode to no so no wo yire ne ho na wode to ne so ye wia na ya ba bon nso so a esunsunsu aso se obodua no na se nipa ni wu na se wankoda asimpo a wo obodua no won nso so wakatua da ho no mo etwen vise wabo ensuo no ana abosom no paase wanya adwuma ma obo obi paase na se wo ye nso so a wo se otua ne ka eno nso so ewo ho afei bio eye abusua no nso so a oba ni kuna firi mu na wo se wo di koko ekosi awowa na wo de aye efunu no ntotoye na oma ye aye na wo ba ne se wo no ekope busia bre wo nom na omo se wo mo nyie no ehon nso so asem wo ho pa vise ko ba ne san so a na ne so abusua no antwa ne yi enti ye tio sese sa papo yi amde egu yi mantumi anka ne nyina kura ba bia ebeduro no na etiefo de bia soso na hwe ebre bia wa de be yira ne se wan hwe yi a wo be ye boni bebre de na de ayira no wo ye boni bebre ne boni bebre ni sei se ye wodem ha na de ayira na bia na Krobea de ayira esan se na de ayira no oti wa obekai se ebeso obo ade etia me ne fai ebeso obo ade etia me ne fai ono kura no a ho no a wonso sinta eni ebesa akrampofo na dodo no a ekoso sa no a no na ode ensensem ehihye amanfo saa na okagu ni tusa nje se bone no a ena ogusu a wo ye na ode krono no etoto amanfo so enti se koba ne saa na se wan hwe ni yi a wonso so obeye bone bebiri wa de ayira no every say de na de ayira no ode ani bre na epe na nso se wan hwe ni yi a na wonso so ekofa asma ba be hyew na dua bode ansa na dua de obebodua de ese kaka utirim ansa na wadi aduro every say edua na wo bo no bosom no a na se sunsum kro no a obedi dwumadie no ama wo no ono no aniema bebre no hwew enya de won ko a wo hwe se enipa na wia wa de no nko a se wo mpo wa wia obi ade da se wo wa wia obi ade da na se wo bodua se obi afa wa de a wo de yira ya wo ya wo bodua na de wono so de na wo kofa ya no so ekoba ne sa edua no wo etimi nya wo a wo bodua no se wa de yira no eno so betumi enya wo na yenhwe awon na wo mu omo ye omo ho adanse kuru mu fo no ai wono ana befa wonya obeye Krobea Asante kodokosi wonya obeye nso ye tai wonya obeye ho de chia mi do wonya obefa oba de chia mi do wonya obefa ono ana afa no neje bro no hunahuna no na ni tie ne ate no no wadam ye kobe ni wie ye no honom na ne yire nso edi gidie ne yire nso gidie nso na ano odi o obi a okogina ukunu no amu odua o na okobodua se mi kunu de enye wona fa wa bra de ne yira na uni wo ogina so bodua na ye hwesane a ebisi ba ya kogina na duabo ho sunsu aso odo so o etiri esi duabo nye no